Ago. Mema wakwa abade batiti obi kan dwumadi so. Me ding de Jimmy Hanks. Ya sanga hye bio. Ya retire kenkan ne so. Eye Sika. Nanso na yebefi ase no. Me de aseda kese pa ma Bureau of Ghana Languages. So wonga ma me ho kwan a me na orika won hume. Efe me da cdfi.net ase. So wonga boa me na me de dwumadi rebrel. cdfi.net ya befo bia wodigwa. Sa wo pese wodigwa, wo pese wo tongade a. Twa wo ne mani fonini fa kogu cdfi.net. Won e beto ne be frɛ ne wedding sawo so. Wonso wo pese wo to ade a tina wo fi, tina wo office, jujo ho. Ko cdfi.net wo phone ne so, wo laptop ne so. cdfi.net ko pensen ne ma na ewo ho ni mu. Na atone a wo pe bia. Michia mo amohwe dwumadi nyina. Michia mi papa Venerable Joseph Opare Hineku. Michia mi mama Florence Hineku. Michia mo amaka nyina. Yo, yemfi ase Sika. Tie toso awotwe. Owiama ne ho so kakra no. Na donten hene de nsa koma asafoma se ebredu nti osra. Woma no kwan na womfi dwumako a wobo odin behia no ase. Woje nsane no me de won nchine na wuta ene ade gu ho ma agwa no mu ye edin. Efe osoma kose ajemanse na da Roma begwafo atrase. Ancha wote obo na naribo ohini fosuni no obrempon kokroko a ote ade so. Obo na na brebre obrempon na nte brebre. Katechi pue ofram penyitam a esuensua edinkra. Neni wa ye ko berimani abrese oja. Eni bo no so pe gwano ye hwenyan. Woka etumpanse free tete. Ode hye kronkron free tete. Ode hye kronkron mu akuronto. Mu ahenewa. Intwinitia ne menje suse. Katechi da ho so ye. Kwekwe bro. Ubetim kakrabe kan. Kantamanto. So wudade mu. Pinido. Midi wechiro. Krakra botoni amofra sro no. Krakra botoni empanyin sro no. Mofra sro no kokoko. Empanyin sro no kokoko. Oribo. Apejafo, asonkofo, asafoma enimi akofu ne ho na ochia ne mpanyimfo no otran ase. America sei na esen atietie mbeye manim ho. Oribetrasio, na trase. Oritrasio, watrase. Da sebrene no. Efe, wodi asem no hihye asu bio. Ebro si unya fashe titru bi a etwetwe nipa ba ofie. Nanso asem no inti wo fi manyina bari betie. Efi abrempon so kosi mpapahwekwa so. Eni obiara a otse na wama. Jama ya onam kurasi ni a odi mrebia ene ne yire ne manko na wanyi wonti adi. Ochia me fresh ekira ma obegina agwam wo begwafo no anim. Oreba no wosicheseche no. Na ochema kan etumpang de ball no akutia se oba oriko ayi ya ompanyi daachi ubehu adonti hini bisa ne se odaso gina na asem no so ara na obua ise ogina so de nene okai se da no okan tama na ose okai na ogina so ara ehwara na wasanga buru agusu bie odi asi achi se eto no a odinitiyi nana de ne hu akumo tron otwara na etwa se wotu no ade so ena wode mrosan bai na achiamehini hwie konko matototo dijawe ogusu ni nyina na akwabran ginantin na oka asem biako a na wapene so se wie ampa ese wampa odinsanu gu fam jawe ise osro insan asase insan asafo mpanyin insan chenku insan jemfi insan tano insan bosompem insan bosomtwe insan konkom insan kuminam insan
kune nsa, otutu nsa, esiobrem nsa, pra nsa, ayesu nsa, densu nsa, obodem nsa, duedum nsa, impenyin nsa, impenyin nsa, edupenyin nsa, dadebo nsa, osejima nsa, opensan ofori nsa, okunini ampofo nsa, sapenyin chirichie nsa. Yefremo nkwaninya enye boni bi etesa ampa mo na mo ye oman na mo ko mpanyin nchen se mo de mo akofena rekokyere mpanyin mo de akiri jaw nchirima yenyenso ampa mpanyin se wuntumi ntru wunu a wutumi na akete mo adaroma nkakra yeguso ne ye aranen mo adaroma mo koi no mo de mo akwa fosu hine tra mo tra bia se onhwe omanso ampa oguso ye bete a one ne yiri panyin sekira enya wosiesie ya anye yiye eden sekira sesebia odefo akafi okan ya o se mampene wo ono nso se me ne wo bedi ampa ahenete wo mpanyin anim a enyira ode asem no ba mpanyin anim ye hwehwe mu a asem no mu ye kusukusu ye humu yiye ye tu sheda ene se ne ya behia ye ba ya ya manokwa ye kra yen nsem nsa otentempon a mode ye oman na oman timi de refremo se mu meginum ye sremo a munye nsanyinum na moma ye nyansa ne adwene a ye de bebua na yiye atwa yiye odefo a oti egwaso nkwaso munhwehwira no kusakuse adehia abehia nyina nkwaso oman nkwaso ye sremo nkwane akwahosan ahoɔden ne openya ye ya ade a emra bebre ye nama ye ntu ehu nya ade mra fie ye nga ya behie nyina nkwaso obusiefo a ya behiem yi ebeye nahi ebeye nabufu na obehwehwe aduboni bi se ode beye yen no ono de moma yemfa yen asaboni nko na eyi ase o monum nsan yi a asipu no munkopu ngu naniwa mo wuti yo monikasa wo yang atumpan ka nchine hyen men de pene no efei adonten hene soma ko se oman hene yirenum se womra miako sani a won mpanyin te na wo mesi won abro wuti hu aben se nkamfo apejafo boje esu bio na esewani anche ina ohene yire a odi kan bai woso ni wadru ni woma eni na ebro di nanim bai na ofi asisiwi eja owasem sekira na woda na se onipa boni biti kroma oman nyina ye ne nkoa owie no ogina nchen na ofoforo bai wode no sara nkakra ehitu weku efe ni ampa America sei omanmunu nyina temdin ayese mpo watua home worihwe ne ebeba eche kakra no ma no sorry bio na masotwefo no de kuntan toato ansem se yanka na nabomusu na woka o se hene ha yebehwe mpren ekutumi sigwa yi mu a twamenan sipam adonte hene nsuma nkosunsum ne mra ha oda paafo eche kakra na eku mara no wote wakademo aponoku akademo oyiwae mobo eche kakra bi no mara no omanfo no bi pa abaw na wokekan se ende jameyampa na won abasem gowe wojina ho a won anidaso aye hunu na wabom se nkura no wo behwe a ono na oribei woti gwanu mu ye menya obiara penahwe no onamnya na oribe nyina na orisu eja kwesi bronie wode mere kwa achimo mini ahyewa semeribe ye onipani ode no saa besinko begwanu anim a eni nyina di na echi oni bie na kasa so ne niema ode ntama ebua ne ti na wachichi ni wadru ne woma ho eyi ma ahemfo no
eni omanfo no bi kanfo no se waapɔ ogina hokoni kakra na oja ne woma no muto ho de ne nsa nifa soe owedru no nso si fam ne nsa benkum no de ehye ntama mu fe efei oyi ntama no fi ni ti wohwe abeba teatea tuntum krokro afefe a ogina ho na ne so agware no na eni nyina rehwe no a na onipa ade ye mobo na onipa yam nso ye nwene eku a ompe ne ho asem na enne wo hata no seyi ampa wo mpa na wunya na dontin bi sai no wose oyeyi san ne oni bie no eye no nwonwa eni yaw kese na okan ni mu se seti sampo a se kira ni hu kwan se obo no adapasa anka mpanyi de no bedua okwan foforo so ama wako a ehunre ma asem bi onye ni se ajeman hu yansa na oware no se kira anye no yiye nanso asem no adegwa woye ho hwe a enye yiye enti otra ho din hwe ne ebeba bre a nipa nyina rejam eku no na mansotwefo no redi ahusi de ne ho fewse aware se de na efenim sijaw ayire saa a mea ne merima impanyi ne mofra nyina pabaw na wayeye samosamo no eku kenyan ne ho preko pe popa na niwam nusu enso wahihye se koso Sika nko ena ode ne nsa nifa so ntamago a ode achichi ne woma no ede no rodo sangen hobesanga denni Sika gon ensa a woriboso atwere se eye besin no preko pe obeyi a enu na aso Sika impetia koi oso woma mu fi asisiw na ebru woti je ebeye don hrew na wohro yara kosi se won ne fine apejafo bo boom kotam ekusi akonkon bo no hyeofita de ne bo painting kwa wo so no nyom se eri sorry a o se yawama otwe sorry a o se yawama abe a amresro ebrefema wochio yawamo benkuma akofo anu ehia nifa akofo anu ehia yewiesa entwia ne yenko akofo anu ehia yewiesa entwia enko yen akofo anu ehia yakọ ye akofo anu ehia yaba ye akofo anu ehia yewiesa entwia enko yen akofo anu ehia kweku denchemreku kwekunkwa yejina kono ampara emro oyae oboninyo nitenhuno merimenia brisa no na mianso rebroso a edeje unimu kra wotutu mrika bebo ohini fosu hwe de nwira bo no abotri di bichire no abachire efe wobobo motri chire abachire sara na wodi ehrusise yefi akromansa ohwime nani ewo aponokua nani ewo da oyiwa mobo weni ewo okonkonsani weni ewo da oyiwa mobo obeba mpren ahenewa ya ose ye yo ohini fosue nkwankwa ahini o adomae eyisi ayo mama obeba mpren eyisi alata obeba mpren ohini sewo esewo ohini fosue ohini sewo esewampa otamfu ani abre wotu nyom toy no efe wosi sekira asomu jebi wo bono adapara ma ote se watu edru ama bi aka na ano wosi ochia odapafo wosenko a woni nipa di asi ochia aboa nchewonre ochia wanya sikada wehu sikada obi anya ni sika na odisi a wonya fon na wudi nkonkonsa wani na ewu wonhro no
ho wonhuro no ho oda pafu ojenyan omummo wodi ehuru besi di no wo san betwa hia ne ho yi no mfefe wadi ne ho few se ai egori bi di oyika ai yo aha na kenkansem ni besi ne nsem pii na asisi ewo na kenkansem yi mu eni jesem ema akune na achidifo ena arehosem ema sekira eni na achidifo kire wadwen fansem asisi ho wadwen kire bia ho me show ya like efe so fasini me na wonafonom no wonso wonhwe bi efe me show subscribe wo subscribe a bodon na ewo ho no ye de sinini to ho a YouTube ayi wasotwi da ye be hia biu no ye de ti a etwa to na ebeto aso enti me show hia me ne yankenkan makramo